Abrɛ no wɔhwɛ na appointees na nti first year no deɛ, mostly no, me no yɛ ana mentaa ɛnsɔ wɔn mo ɛko dodo, san sɛ first year no na ɔde yɛ na appointment, ɛhwɛ institutions ahodoɔ nea ɛsi ogu no, nea ɛsi wɔ create baabi a ɔde obi bɛkɔ akɔhyɛ na watoto n'ani ahwɛ baabi a ɛhɔ nyɛ nyinaa no, watuatua ntokuro no. Nti saa first year no deɛ, yɛnhyɛ da. Obi kura wɔ hɔ a na appointment nwie koraa no ne yɛduru bi a October in the year no a waba abɛ take over no. Enti no, Nana, me deɛ, I agree with you sɛ the first year of obi a ɔbɛba biara no yɛ ana ɛyɛ ma yɛn nsa gloves na yɛde bɛbobɔ wɔn no nyɛ very soft because of the fact that they are carrying the burden of the previous government. Economy ne deɛ, Saa na the ɛteɛ. only thing abo si ani abere John Mahama ho yɛ ne yɛyɛ. Ebia, O attitude ne towards attitude. it, yeah, a very Ebia important. Yɛ ka asɛm a no wato ayampia. Ebia ne nkurɔfoɔ yi, DCs ne regional ministers yi, ahantan. Ebia bohu na fo soja bi ne communicator na odidi atɛm left and right. Ebi abɛyi obi koraa, yɛsɛ o asemasi a wayi ni deɛ ne ho yɛ nsɛm fata na ebi abɛtwa abɔ yɛn. Na twan. Ɛno deɛ, saa deɛ. Ɛno deɛ, yɛne ne bɛnya problem. But amamuo ne paa deɛ, John Mahama amamuo paa deɛ, ɛbɛyɛ from 2026. Definitely. Aha. Yɛbɛ hold no. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Nti Bra, yɛ ɛnwɔma kakra na